edine na yetimi akagidi ni nyina abom na yaye amane nyina ayedeben ayeye osu ame fa konya weso enkasa nkyere won a memo mayemre ewo empem bema bia osu so wayemre wo empem bia no aduru ba kopɛ na wohia aduru ya to din sɛ AK47 na osu ade ekoso ne sɛ o ha no bia fro se matobi wa ha yensu matobi wa ha ayesei mame nka nkyere bo a wotie me anwumre se AK47 no ba bi ba kopɛ na obenya bi okumase ato ene Insra FM opposite Insra FM opposite boutique bi wo ho ahope na obenya bi ato se obi di braw se wo de ko achima wo ka mu information center wo de nam anya no kore AK47 no kumase ya nyina baabi abenya bi atoye baabi ba akopɛ medical aka kyerɛw Insra FM opposite ahope na abenya AK47 ni bi ato enya no nko ana eduru yewo pressure eduru tini yewo pressure eduru no ya to din KTK ye pressure dro maka kyerɛ sɛ ye duane die ene nima bibiri asɛe enti enipa bibiri na enya pressure ba modern sɛ obɛfrɛ number we ebia pɛ sɛ onya number ne ntem number ne yɛ 0241 84 74 83 0241 84 74 83 T AK47 edru na meka ho asema kyerɛw the number no na meka kyerɛw sɛ 0241 84 74 83 baby biara wo bia opese mane AK47 de bro no yebetimi amane e de abro na se be postu e de abro pressure na etete wo baby biara wo bia na yebetimi ama wadru a yebe ma pressure dru e ye bibidru kan ti nu na meka ho asem na ye bibidru kan na meka ho asem ye wadru a obi o se misisi ye me ya pa e friend of Wonder Dream Capsules eno so adru ho obema na oba wo se oni atenka yebe ma onadru ana se bia asichire yare how anase bia obema no ti ebia wanya gono syphilis candidate behavior ena ama obema no so ate yebema on adura yede bechitu yewi ane ama nkum bia efre no se bunta balua na de asasra obema no de asasra on sa baba be yese de open no kama efisa se yare ena ama na bane sa bomoni se obefre me sa number ya meken 0241 84 74 83 0241 84 74 83 AK47 edru na meka ho asem akyerewa anwumre yi esa ye bunta balua ti dini yi bunta balua don't rate so what din me say de ben bunta balua be ma ozu se obema na afon aye ketwa de ohia ye bunta balua na ohwe na ntimi nkokwan so na akọ ya de bo ania na ye bo a ohia AK47 pressure tetewa ohia KTK so osisi ye wo yapa na oje no ho anje a ohia Wonder Dream Capsules wo de frem na ni mini nkomo enro ni doso ba de bia me nyamre enkeka ni nyina amfa nkyerɛw na so frem na edi nkomo a obon se enro no ya ahodo bebri ni nyina so ya bibidru ni nyina ya bibidru na obomoden se ofreme na oka ha na ma kyerɛw adru no number no yɛ 0241 84 74 83 0241 84 74 83 also na me che adrubi se said also be che credit no da bia so me kire nkrofo dru baako be ma waye mere wompamo hu me kire wadru we sei kotutu abe pa no enye agrika abe no abe pa na hini hohoro ho kama fa pepre asurisa efomisa kekadru fa sa niema nan ya makan asurisa pepre efomisa ne kekadru hohoro abe hini no kama na ode guso twetwa ne ketenkete na ode guso na no a ono a no ano kuku mu enwa adro wada asem da bi enwa adro wo seven mu no ano kuku mu ono anso ma adro no ntu ngugem enti do betimi se bia fa bankuta etum ode bankuta tuma entu engugem a ode ye ne saa tie ni ye me se fa abenhini asurwisa efomisa pepre ne akekedru ensa mfremi bisam bio enti ma repeat ama no fa abenhini asurwisa efomisa pepre ne akekedru na ode aka ho abenhin na de account hohoro kama na no an okukuo mu na fa ade etom se de ba entungu gem no na anopa ne anwumre nyame adom bibia ba kama AK47 don AK47 number ne 0241 84
7483 AK47 number ni bio 0241 84 7483 se pressure na etete wade from sa number no so osisi na ya from sa number no so obema na so ate from the same number no baby abenya aduro ni bi eni Insira FM ene hwe animu pe na me koyi de me sa aka kire yenua ba ne se mesrew kamakoma to yem bomodin se obetimi de o maame ana papa ba na yen trans ne yen ne nye de ben enkasa ne nso nhwe kwan betima afa so ye de ben aboawo mesro bebre isan se maame no ana papa no se ensane tinani so na se ne trans kasa ibehu kwan ye befa so ye de ben aso ano na ade no so se de akwan na ye papa adwapade ena wakogide ya de ben ade abafie enti se obi adwapade akogide abafie no untimi fiti prekopa se okoka ho asem because papa ne mpa ankwankwa ye den kwankwa ankoje enti ni se nya papa no naja says that time no nsani nani so ne ne kasa bia enti ase be adwuma na yahwe kwan ya betima ya de ben afaso why Mr. wa bomodene a enkasa okofro papa na omma ene enkasa o maame so nya de ben emma papa ne kofa na ade nana beka tro papa ne koje na ade ene odi na ade ne ba fie de be ye na ade ena bibi nti na ma sa ha we ye de ben eba nti yesro bomodin se na wocho sende anase dwada betimi do papa na ye de ben aba na ye entrance ne hwe kwan a ye no papa no so befa so akasa why medase nana kakra me kan se on se ba de ni kura wo bone pa eso utwia ne ka ade ne papa ne kwaje ba ne eyeyie no na ama me no didi hu omu ye hu bibia ma odi nya ska ada na o ma me antu papa ne fo se ye nkwane enkwada ase se be onyankopon kro paseda so enti ne ma ankwaye na papa no kra akoda ne konsania ene ma ankwaye but na yeso ma me na eka na me de ko abu no na nso enchi a ye be hwese de be si aboa mo ya me yado am Friday nkwa na me ba ha na se nkom betimi aba Friday de be hu se de be si atoto niema na ade na so ma be ya ma wo no ebia na efi na aka no ti na ebia ade na edi munya nipa kwa nda se na kraman yo na me de me kan se wo ma me no na me bram no tam okoje ade ba ye mu onya sika odi bi sisi adan ne ade ada no ankwada ase awrade yesu no club obata ho no se tam a what ayarefo no duni yade no ba ko pe na be dan ase no bi sasa na nkro no wai kuna ka wo he etibi de me no nsamo no mo kwatra ba be se obi kwaje bosom na wayese ya busa witirim eti nyina de mpai bo beta che se nyame yadoma Friday papa ni ne wuyiri ni ne wonnuanum ni omo akojele ne de nya bosom na kaka che so nkobo kro no dabi eyo omo adwene na da anya ya na yesa kobo kro no eti amode asemfu bi anam de akwahye bosom dabi bosom ne boa mo didi sa da na wo chele eti na ankwa ya papa ankwa dance na wo de kwa akwahye bosom ato de den da eti ehia papa no e bia na ne yire fra ye betu ayade obeka akai dabi okoje no ye hu amamre na ye na said again na kana asem na anode ti me pia omra ni mo na me peka krama na mate agia sorry so between 0243 134 535 0243 134 535 0243 134 the WhatsApp number na ye 055 76 67 abusuan for me komo bete me nkachi no mo frefre wono mame India mo akaba ya menua what you mo fasi asem se na nso ka no oni bebe mechire atiefo no machire omo so mo hyade bi nso anu a edi enchene edi mako no ese ye niam bebre ne mom no nim nia na ye nim senti america sa ne se yesese uchiri kokwa yenyere ye ninima obi wo ade no nkwaji yo aja wonim se bitu kwa ko India ma misua ne ma bebre ma amafo ati asese masua astrology de ye asofdie me wie na misua Africa traditional religion. So when it comes to spiritualism pa say eya comfort side eya malam for side eya Hindus Buddhist the sun gorgeous any other ina Canada masa mi wo manim senti ameka san say obi di ade bi bafie
na ade na ode ba afie no the type of sunsum ekura bia no se enyo na akwaje baaye na se nipa koro de ya ade na odi no ma obi di na akogina kwa bi so kama ni ti ade na kwa bi so no beko ababa wa idi a woke meti onyina na me monitor na mayedi na mi wura sunsum wa hwade ne etie ne se ubusa ba we ko be ka cho papa ne ba ha muti fa he ubusa o ma papa ne ba ha be wo mo no empero se no de nkura akom krum akoya amamere me ba o kan ni so me ka sunsum ade akire o kan kire me mahu se papa no fa mo nko ya amamere ti so ko papa ne krom a amamere bebre ho atia nkwala wo yesi nkwala ne wo nwuram o mu ni fie enti o mu fie fo nsamanfo ekura ne nkwala yi di enti hire bi amfifie ma what a word huni value ajawusu ye ka se ye ka sunsum asema fa nkwala mu ade bechi na bibie ne waso otumfo nyankopon eye ne ye ka cha dofo ne etiefo ne se India spiritual doctor obi oko India mam kokosua ade efa astrology African traditional religion. So when it comes to religion and as spiritualism concerning black and white dwarfs and other things in there, utumfo nyankopon adaruma yakọ animu pa. Na ne etie nie ebia wa akwala bi wo timi enkasa ontimi nante yese yensuo ba wa jimi wa de be mane haw fane bra be pio India doctor asue o kuma se ahima kokobin 18 ebia wo de 90 sensanom anase ebia wo ye galamse wo ye pepepe wo ye champagne anase wo ye alovia ebia ntimi nko ye otumfo nyankopa da wo ba ye be kiro kwana ma otima afaso sentisa na da yeso basa obi be so da na obi ne da obi be so da na onamasie obi se da na ne se eguna num na tutu obi so da na wonyem eso ade eche eja usu no prepeba obi timi so da ye na wonyem no obi na beda de eche na da ye no nyinse no na asai ne yaka cho nyina nsema ne hawo woni be ma bia tena no oba bia tena kwase abu abam India doctor say ye ya de be friend say do I say love me alone oba tu nyankopon adaroma bibia be boko eja so obi woni ne yerete na ni kunu one ne tene be ma ni pia obasiri hehe na so oduru fie ni gate ya pe e de ne de abehye fie ho obi timi ka se doctor timi ka se papa odi wa ben me kwa kwaje aduru no mi duru fie o gate apem ba me duru fie na aduru na sei na ne tie nie se oba ya so ya se otie edi na yesi India doctor prayer and healing palace na yese ye bom paye no yesa se yare na obe se ensa ya chance de no eye ensa a awiawo edem na ne tie ne ye oba ya so ne no tena se ye ginia ma me ensa na nan uma mi din baabi a wufire wanka saudin any baabi a ye wo these are the four elements e ko sunsumu na se no tena se wie ne hu se ya bai focus ya ajawusu ultimate say ekrom ho call abaifo aso every week 4 times no India spiritual doctor eka ho ye be ko ufie adekudie nti o masi kwan ne ekodu abaifo camp ho a ne ene o mo ne aje ofa ahodie di abro say ya yarisa woto wa ye nto waje bosi atwa ho ahia sebe nya do Christmas say ko advance kura ba so ba hu ko akura be fa so abetua kasa tenten top nko na kasa tenten so enya duru ne ka che onya etiawa ye si India doctor wa hima kokobi 18 mu wo ba timi kasa etwere yare fa etwere yare agency say ye ma 3 days ne de sa etwere yare obo otumfo nyakopon adawo bibia be boko ye wo ahima kokobi 18 mu ba bia ofi ba bia fa kabra be sikejetia usi kejetia anase usi sofolaya fa ahima kokobi nka so be si ahima kokobi 18 mu usi ahima kokobi 18 ho sani fa so ya chance de ne ensa na awiadam ya chiro so India doctor prayer and healing palace patcho fa so wa be drop ro san kesi chance ne ekoko e ho ne India doctor efie ya number na ye nchenti de no ba ko pe na atudwa number ne 0240 55 3682 0240 55 3682 ne yaka chose phone say wakochinchina sorfie empire bobia baabi akonfo fie ne koma etwe yare obitimi gi obitina sorfie 5 years 6 years e be before and spiritual marriage patcho brabe pimo India doctor aswe number ne etwa to 0240 553682 Meda say India doctor ena otene kano odi for Elijah una command Jeffrey Zubai no una ajati ase na ma so course no eyewa odi for enti o ase na bia homoto for course ka criminal feeding meda say empanimfo se de ware kotoda so obewe kura
yɛnye na chini ewiase mu nsɛm yam sɛ 6 March na me no start here no enipa bebree hu nneɛma nyame fa me so ɛyɛ nti de go yɛ betena ha yɛ nhyɛ da nkasa bebree na adansidi a ɛkɔ so ne nkam de akora na okofa ababa wa bia wo ni dua no de go woni nyame gye agye akora no hu na wani beji nyame yaduma next week ama de go hu de wonye wa gene te said you gi modesta no sister we de America ne se onka na komanto ne yam da bia mbetre fidie so a ense problem bi ba na me we problem na se me hu se nyame betumi afa me so aya na maka je ni pa ko se kan to yam na se ne tie bia no e wo se nyame enam yeso jew ene ye poni ye be bompa ya ama me bompa ya ama na spirit na wudi adanse se spirit ne no be dama wuhunu no ono ma me da biem de go de America nyina se so obi wo akwantuom anaso obi wo baabi na adwuma sem nkoyie obi wo hono ma case etena so nei o sa case ni bi obi wo hono ma yare bi ahanache watu anamo wo ho ayare ne nko obi nso wo hono ma wo abrochiri penkrata wa pache de go wonya se ni parmo modern se obefre ya homa trofo no no so frɛ ne a de go ye be gene so ye be bo Yesu Kristo din ne abonyame din ama adansidi aye nipa krodia na de go nyame ya adoma kwasi adanso metena se wachi meme kwasi na amanfo bebre busa se ehine fa na odi for Elijah ewo mini baabia se me wo fa di school junction de go be je di se ye junction ho no mu di medin atoso na baby a ubehu odi for Elijah nie se wudu fa di station a ubetimi asi wo usi wo fa di station abusa se open Mamprasi station na abomode adu Mamprasi station na wabusa wo ma wo no se me pese wo de me ko odi for Elijah ana se me pe Elijah junction usi ho bi abekire wo de go me number ni nie eye 055 00 733 95 Missy Subium 055 00 73395 and I say 0240 96 77 57 0240 96 7757 okay ni nyina ye WhatsApp okay 055 00 73395 ofra de go meje oso na no wadi nkomo odi for Elijah yem fani pa enum na fe enso 0322083581 na afe ye sorry so nipa numpe na yakona ogoro no so no so abone nkrata no obetrase na afe de dem papa nso abeto am so hale hello Ebacha odi na o kasa fre he aja midina ni abante wala kasa si sekire kwa man wala sententa enti we aja odutum dia otu ye wose abusi aboni mu otra no obran se beye obran se nye yaro bakwan kuna mi ni bi bebo mo dia permit mi se nyankopon be di mi ni abe ya semwa ma no papa no sata mu ne dia sata no wani giem enti wa nyini se da ka bibi se bisi na asofo akuku da mo wenhyire ya bibia muko agiye won bebo ma mi ni abe ya de ne ho